Astro TV adofo a maje bre na mo hwe mo nyina adwo na edu sabre ya yadru bra enchekra na yekoto assembly members ne wini committee for aba na yekom Kofiase Astro TV se de se afato ye ho so se assembly members o mo agina o mo ne so ade hunu ne do metimi aya aboama Kofiase atimi afa ne tima pa fra yebe ne wo mo ba betwetwe komo na ono a omo kro ne mu nso atimi ahu sede ometimi aye no so atimi aboa na afutu semu a Astro TV ya fato ho se pese tu Kofiase Ahenbronum atono so obi afo ne se edunu bi obi se assembly no abade ya memeto ba edu se to presidential obi free cran ebi kro free brochire aba beto aba no na afutu ewo mu ne se da no se enkron ketuam ne anya namsifo ho a aya na impuntu ese fata ya na nya yenya da bia meka se yekofa nyame ana Yesu Kristo kra be di se omeya omampani a ebia ontimi mma Kofiase ya ebrebia na yesu assembly members ye unit committee members ye no wo mo na eti ho da bia ayenya hawo bia ye kom so nti da bia no local government act no a makwa se assembly members yenyi mpatamu amamuo omo mbedi ye ni mu no ayana ye bo ho da wuro se obibia benya bre na ato aba anwumre ya wo hwe Astro TV ye nya panikese bi ewo ye video mu ha se ya eno betwetwe komo ono so agina se Kofiase Ahenbronum the largest and the biggest electoral area ewo Ghana ha nyina no ono so no ayi ne ho se oba besom oman no ye bekọ ne nchen na ye ne no akwa komo na ni so de hu de na obetuma ya abo Kofiase Ahenbronum man ama bia ka Kofiase ama bia ka Ghana eno nti na nwumre Astro TV age bra yese ye no ebetwetwe enkomo ochi wa wutie na oso watie na bra no so ekoto aba wa hwe ne nsem okan ye no no ya fa ne sebesepa ene konyina haban etimi agina so ade ayi kandinia betimi aboama Ahenbronum ene Kofiase so etimi afa ne tima pa fra samno panikase a ote adwa so James Agyenim.Boateng dodo no friend Beza ye bekọ ne nchen na ye no atwetwe nkomo na ni so ade hu no nso ade atudwa James wapom ti sei nyame adom ho ye pa James Astro TV na adofo a omo ehwe ye na obi ka se James Agyenim.Boateng a dodo no friend Beza one hwan linkai meda wasepa ewo sa akwanya o de amame Agyenim.Boateng James me obi a me free Kofiase ya me start me school o Kofiase SDA primary ene na ye kan say Kofiase SDA me kodu class 3 na APS buy enti me free SDA ekọ APS is ye friend SDB when I'm starting class 4 until me free class 6 no na say to aso but class 6 no that time na SDB a friend APS no mu ni JHS until now so ma me call SDA SDA a friend first na friend SDA JHS but they say they friend SDA when I'm call ye until me free one no and I'm to aso call Kofiase Adventist Senior High I friend Castek when I'm we nti me wie no so na yese meto aso na me call my name call Pole me wie say friend Technical University me free what na meto aso e call Valley View University me di wie say me my wie university a metia but me I friend me James me ma me din de Alespokuya I friend Atama me papa so de Timothy Nkatia ono so ye friend opanitimo ofri asene abusuamu atono so ma me so efri asona abusuamu Ahenbronum ye abusua panene na Agyemendia enti ubusam say Agyenim.Boateng James Agyenim.Boateng James me amini akan school sem ene abrabo mu sem kakra ene adwuma be na James Agyenim.Boateng
ɛyɛ. It's a Juma me a Juma or Ebenezer Unique Preparatory School. My Juma from 2013 ever see this time into almost 13 years near also 10 years or so something like that. I friend me beza. School when you are Bibia me am contrunti. Bibia me no school niti. I'm friend beza. Men am so me hwe ma say akura bi bibi say there me ana me nti. Me na friend beza wo school mo nti ho na friend sa. Well, watchire akwaya wie no a Kofiase man ne Ahenbronum man etiew anwumre no. Ɛdeɛ na James ɛda wakoma so a ɛno nti wopɛ wobɛsom Kofiase man Ahenbronum man ɛsan sɛ Ahenbronum man no the largest and the biggest electoral area Ghana nyinaa as far as Ghana electoral area is concerned ɛno na so ɛdeɛ na ɛda wakoma so a ɛhyɛ nkura sɛ bra na bɛsom Ahenbronum man ne Kofiase man. Enema na ɛda makoma so no dɔɔso machichim na dem pese me yɛ ni sɛ yɛfa enwuma sua mu a yɛfɛ na education mo dem pese me yɛ boa ma Ahenbronum man ɛna ɛfa sports nso a mo dem pese me yɛ ɛyɛ nema bebebe na machichim a pese me yɛ enti me pese me bobɔ so na wohu enema me pese me yɛ boa Ahenbronum man ɛsan sɛ Krobi afa pimi da nwoma sua so. O hyehyɛ ɛne wɔn so ade hu wɔ nwoma sua ho ɛne sɛ. Melase education dem pese me ye boa ma Kofiase man ana sɛ Ahenbronum man ne sɛ matena Kofiase a ɛna minim sɛ ye education system ne sitie. Mostly no dodo na first na sɛ ya nya quiz ne more ayi aya na education no ayɛ competition na amamu a na ma education ayɛ asɛ de aba fm kakra no enti me ankasa mu no afato ho sɛ afi bia no your first term second term third term enti third term no ayɛ annually me fan sɛ annual enti third term no me organize primary and JHS quiz competition ama school no Kofiase Ahenbronum schools ni nyinaa including Kofiase nyinaa say we a Kofiase nyinaa na ebe no ye nya ma Ahenbronum ko a because o ma mesom Ahenbronum ko a oba besom Kofiase nyinaa enti annual quiz ayi ne de ye be ya ma primary and JHS said the be ya ebe improve nkra no na ye nkran say wo ye bibi say kra na etimi boa e ma onwuma sua ye de ekoso etoso biem no o ka se wo be ye bibi a onko an ntimi nye education ya we ya me ka se me ye untimi fiti pe ko pese wo ba be ye this e wo hia empanifo emoa ntimi ba me ne headmaster teachers stakeholders enipa opinion leaders enipa o mo kan bi wo mu Kofiase a enya be hia because assemblyman untimi finance bibia obehia nipa ye de emoa nti me ba sa na ma ni nyina no me boa se de be ya your education system no ye be organize sa quiz na ama improve nkra no eno so eda nchen a obi wo no mo a oni bi but o pepa ne se osua de ko nanim sa fo ne de enam se me wo unity ebi obi hu se bi a me ye bibisa but mitimi boa sa fo no ba enam se ye ba be ye ayina ma na ye kese unity sa fo no many stakeholders no headmasters and teachers na wo various schools ni behia ni identify self enkra na omuni bie na enti omo lack education no safo ni nyina na be identify omo na ya boa omo said the be ya omo so omo masua be de ebekoso and education nso so enya no nko a obi wo no mo a with papa na say education yes e training education e training enti obi wo no mo a enam say ni ti ebuwa ni wantimi anya education na anase usua de a sebesebiu enkolenti this of far different lie and also the man who Kofiase ne say a friend apprenticeship ebi ye obetimi asua adwuma oyewe nti adwuma sua no and also mahu say ekroma say mahu say honorable tufo incumbent ona mahu say o sa pepa na ana mahu say o boa nkrofo sa kwan so ona mahu se obo akrofo sa kwan so enti me ba
ɛmɛboa na sɛ meba mɛbusa ɔna butufo ɛkwan ɔfa so yɛ no na me nso mmoa a mɛtumi ayɛ aboa me manfo no ma yɛ nam de aboa mu nti education ne deɛ saa na mpɛ sɛ meka no annual quiz competition ne deɛ memfa ni agorɔ annual quiz competition ne deɛ memfa ni agorɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ improve wɔ mu and then obi a wɔne bie no nso yɛbɛhu kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛimprove no then na wei na aka ho Beza yɛnkɔ ɛyɛ sanitation ahonidie ho nsɛm no so no deɛ na wo so ɛyɛ soronko a wɔde ba isan sɛ ahenbɔnu mu a wɔbɛdi so sɛ assemblyman no yɛwɔ bɔɔla kɛseɛ paa ɛne high tension pole no yɛayɛ pɛ ɛwɔ ɛfiri nananom aboboa no kɔsi nnuam hɔ no mu nyinaa gu bɔɔla hɔ nsuo to a ɔmɔmto hɔ ɛbrɛ yɛabɔ so biara deɛ na ɛyɛ soronko a James Agyenim.Boateng betumi ayɛ betumi abɛte deɛ na James Agyenim.Boateng betumi ayɛ no soronko a ɔmɔ bakɔ ɔmɔ yɛ bi nanso ɛyɛ so hu how no hɔ obetumi ayɛ no soronko ɛwɔ saa sanitation area ɛwɔ Ahenbronum no yo chame me da wase sanitation na ɛwɔ Kofiase no ɛyɛ ade a yɛn nyinaa yɛn ho na untimi fiti prɛko pɛ sɛ oba be solve saa issue yɛte ne sɛ ebehia unit committee nananom ɛne mpanifo a ɔmote saa aboro no so wɔ ne nyinaa yɛsi anu saa mpanifo ne nyinaa ahyia ɛkasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ɛho kwa yɛbɛfa so a yɛbɛtu bɔɔla no afiri hɔ because sɛ wofiri makɔ aprɔ manam afiefie mu wofiri nana side hɔ ɛkɔ akɔsi nnuam hɔ no mu a ɔmote hɔ no ɔmo brɛ nti ɛyɛ sɛ nananom ɛne stakeholders mpanifo a ɔmo ka bi ɛwɔ mu wɔ saa aboro no so wɔ no nyinaa ɛfiri nananom side hɔ kɔsi nnuam hɔ no nyinaa saa afoɔ na ɔmotumi ka bi ɛwɔ mu nyinaa yɛne ɔmo hyia sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo nyinaa bɛboa na yɛtumi atu bɔɔla no afiri hɔ me nko a me Agyenim.Boateng mentumi ntu sɛdeɛ wodi nka kan yɛ no mpanifo a ɔmo adi nka aba no obiara yɛ n'afa mu deɛ nti wei deɛ serɛ ɛna ɛbɛsrɛ sɛ nananom ɛne ne mpanifoɔ ɛne stakeholders a ɔmo wɔ saa side hɔ no nyinaa mpanifoɔ ɔmo ka bi wɔ mu nyinaa ɔmo bɛboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ɛho kwan a yɛbɛfa so yɛbɛtu bɔɔla no anabo wonya mmaa deɛ ba mefrɛ wɔ nabo sɛ yɛnya ato aba yi a woyɛ ɔnabo yɛhwɛ yɛ bambɔ sɛm wɔ Kofiase ha yi a ɛno nso no hyehyɛ bɛn na wodi egu na akom sɛ Ahenbronum man anabrono no yɛ wadom a obetumi de adi dwuma de aboa ma bambɔ atumi akonani bambɔ de ɛyɛ ade a ɛho hia paa wɔ ɔman anaasɛ community bi a yɛbɛfa ne nipa wobɛwura mu bia because sɛ wowura ekuro bi mu na sɛ bambɔ no ni soro a sɛbisɛbi wo deɛ amanfoɔ pɛ sɛ ɔmo yɛ obiara ɔmo betumi ayɛ nti me sɛ nyame boa na sɛ ɛto aba ma me a me nko a mentumi fa m'adwene yɛ but deɛ me wɔ ha sɛ me ti kurom a sɛ menim ne sɛ first na ɔmo yɛ aboabo a na ɛboa nkwaraa no ɛboa kurom ase ama anwummerɛ biara wobɛda no wosɔre a wonte hwee nti sɛ nyame boa na sɛ me ba a saa ne ma no mɛ improve ɛna me ne commander a ɔwɔ asɛm mampɔn ɛna inspector wɔ Kofiase bɛkasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo betumi ama nipa no mɔ aba Kofiase a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo betumi abɛhwɛ police foɔ no mɔ because yɛ ha se police na wɔ ha se ne police people na personnel na ɔmo ano I think sɛ ɔmo yɛ bɛyɛ 4 or 5 ɛnyɛ enough yɛso wɔ Kofiase a nti saa adeɛ no mɛyɛ ama ma kan ma ɔmo ayɛ dɛ aboa ma yɛde nipa no bi abɛka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ improve wei no security deɛ sɛ wo community a woni security and a country without a security there ntimi function yɛ nti ɛn deɛ ɛyɛ ade a mɛyɛ paa mɛboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a security system na ɛbɛkɔ yi ɛyɛ Asrewa TV boas creation na so yɛase a yɛde dwumadie ɛbrɛ wo sɛ yɛ nkratasɛm ayie wo ɛyɛ posters ne invitation ne banners ahodoɔ no wokɔ boas creation a ɔbɛba na waba aba ɔbɛboa ama watumi ayɛ saa dwumadie wei nyinaa sɛ ɛyɛ urban books ɛne nneɛma a
ekeka ho nyina no obetimi aboa waba watimi oni otu asika bank no na eben ho ewo Kofiase ya omo na aso ya sna dwumade we kron keto mamamu ne abato a ekoso no waso ya sna ye de ebrewo na James Ahenbronum medical ka say the biggest and the largest electoral area ye wo Ghana ha nyina ai kuta 8 polling station in Krase nyina eka ho lighting system assembly ho omo bonto assembly ma ba ko nyina say ebi kura afi no kura no tire ya ma bob se fa bomb peso aso yensa adie na yeso nko obetumi ayama kania asem no so atumi aboama Ahenbronum omo kania asem so atumi akona ni o chame me da wase say the year to us no then person me can say lighting system no de eyade a hard journey power Ahenbronum ha because said within kan no the largest electoral area in the country. It's not easy. 8 polling stations. Umusa kuta the numbers. Enye ketwa. Na afini ya man bob miensa. It's not easy. Nti the mechanic say no me ba ebi wo ye wonkrofo bi won mo Ahenbronum a. Me nam efiafie mu a me konyina metie ebi mu kasa. Omo pepa ne pa se ombeboa. Se le be ya se obi kura okwa na okwa kan se osere no onto ayikura mana onto bob ma obetimata ma but se nipa no be approach no ena ya asem enti me ba me ne saafo ni nyina omo bron no so a omo ka bi ewo mu ana omo wo bi no me no munya be kasa se de be ya ombeboa no provide light ni bulbs no bi aye de ama ye se de be ya esum de e baba bia na e ma bonisi ade bone na e ba ho enti me no be kasa se de be ya ombetimi aye de aboa ye na yenya light ni bi ana yenya box ni bi the toso no nyom eno so wontimi nka se wodi ni nya kwada o so box ni bi aya ese me assemblyman me yan kasa mu so mi bottom ska na me de me de tobi na me de bobo ba bi ma enkofo hu se yes ye nyina ye boa amadwumadi na ye de akoso afi so ye wo assembly members na yenya ye beto aba 77 ye bako yie no yenya bako tia no ebi obi wonum kra na ni krom kra no light ni wo through connections ene sire wo se ni panicity no obetimi the light bulbs na ye de ama de aye de da bo krom enti no ho no je se okwa ye be ni nkofo ye ompanifo bi wonum a ebi si omo so a obetimi anya bulbs na ye de ama ye ne betimi da bo enti the can say ye meka say ye be davi the can say mumwaye a sa bulbs na any lighting system na how Ahenbronum man no ye ba ya ho ndi bia de panifo na din kaye ya ho ndi bia ye beboa na ye nso ya support say the be ya Ahenbronum man ebetima tu ebon ahwefo a mo hwe ye Wasco TV ye nua James Agyenim.Boateng adodo na friend Beza oye adwuma o Ebenezer Unique Preparatory School over 9 years to 10 years in waba adwuma ma school ni fra adwuma kwa adumu na ye no ka say ne wo yi ne ho se ye nto abama no se assemblyman e wa Ahenbronum a Ebenezer Unique no enso e wo so bie enti wo a wo hwe ye utie ye so betumi like no wa share na o comment no de ato ase na dwumadi a ye di no eno so atumi aso anya ma adofo so a wo achichi ni bencheye atumi ahwe ahwefo bugusu a mo hwe Wasco TV anwumre eye kurom keto mu ene patamu amamu ne nabato a 19 December electoral commission ya so ebekoso a yegusu a ye ne Agyenim.Boateng James adodo na freno Beza a oye adwuma Ebenezer Unique Kofiase etwetwe enkomo Beza de bebusa ne se Wasco TV dwumadi a ye die se nyame de tumi ne hye wonsa die na wo beye aboa local media ama Wasco TV so timi akonanim
Asewa TV ɛbaeɛ no mate ɔmo nka menim koraa no madi ɔmo akyi a na ɔmo akɔ programs bebrebe mekae paa sɛ me na ɔmo kɔ pɛnten abra madamfo baako n'ase firi mu ɛnɛɛma ɔmo kɔyɛ no hɔ no mahu deɛ Asewa TV yɛ na deɛ mɛka akyerɛ ɔmo ne sɛ anaa kakra mɛyɛ ne sɛ mɛtumi ayɛ aboɔ ɔmo ne sɛ deɛ ɔmo yɛ no nyinaa akyi no yɛbɛta ɔmo akyi baabi a yɛn nso yɛ connections eduru biara ɛne baabi a anamɔ bi a yɛbɛtu afa ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Asewa TV nkurɔfoɔ bebrebe Kofiase man ɛbɛgye atum no yɛbɛyɛ ɛnyɛ Kofiase man nko a ɛsɛ aba ama Ghana nyinaa nti anamɔ bi a yɛsɛ yɛtu fa ho biara no me Honorable James Agyenim.Boateng mɛboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ Asewa TV ɛbɛtumi afa ne ntɛm bɛfɛ mɛda wase basɛn mɛda number 1 ona oda soro ho na mɛda kai oda kai kai de do ni sɛ kai de bibia no yanka wa ya yanka tu nti na mɛda kai yewie dwumadie we no wano di sɛ mo atwa to a ode ma nananom Kofiase man ne titiri ne Ahenbronum mu man ɛwɔ ebra o predibre kɛse ti sɛ kakra mpɛsɛ meka ne sɛ mɛda Ahenbronum man ɛne Kofiase fo nyinaa ase na abatoɔ yɛbɛto no 19th December 2023 edu hɔ no mu a ɛsrɛ mo sɛ mommra na moyɛ madom na mɛto aba no ma me na Ahenbronum man me disappoint mo da mɛbɔ mmɔden ara sɛ kakra bi a anaa mafa mu deɛ bi a mɛtumi ayɛ aboa mu bia mɛyɛ ɛna me nso menyɛ ma dwen sɛ meba nyame boa na mo de adwuma sɛ me sa meba 4 years no nyame boa nyame bɛ share no yes sa onya ma yakwa no opran ne plan no ɛwɔ 4 years and beyond yes nti na yɛnto aba ma Agyenim.Boateng oda number 1 me di 4 years na ma davi me bɛ yɛ adwuma pa no so ɛbɛ kyerɛ sɛ deɛ ɔmanfo no so ɛbɛsi atoa so afa aha ya Asewa TV adwumako a aso asem ya de dwumadie brɛ wɔ ɛyɛ boas creation ɔno ɛna yɛn kratasɛm dwuma bia no otumi ɛyɛ ma wɔ ɛyɛ ubande book ɛyɛ funeral posters invitation cards ifront krata ne bibia keka ho bia no ɔbɛyɛ ɛde ama wo saa na yɛwɔ ne gye bia a yɛfrɛ no ɛyɛ summer hat club 9 the summer hat afiwe nhyehyɛ bebrebe wɔ hɔ a yɛbɛgye amanfoɔ ani ɛwɔ hɔ eti oba Kofiase a also per club 9 the summer hat ano so ye bia bia yesesi ho kama ukotena ho a wura ho kra no unum so kra na wawre ho no eto atwa eti ubetumi de wani ache ora bibia so atimi akonka ma yegusu a ene Kofiase a atono so nipa mienu na agina Ahenbronum nipa mienu na agina yegusu a ye ne wo mo etwetwe komo enra yenuanom bi ne eye Ahenbronum nipa na wo ho etwetwe komo ene James Agyenim.Boateng enso etwetwe san komo nyame ya adromo a ekina nso no ye ne afoforo a aka omo ato no so ebetwetwe komo medin ene chiame amo a dontontro emmo fa akonya so na memmo eye empanifo a omo so gina kire a oso camera uhu omo na menko na uhu me eye Agyeman opambo ose dade fa bo fa odin se ono gina kamwa na ono so etwafo nyine ede amaye sana yenua atakwadwo fireman edanya enra oye interview a enne won so gina kamera ba ko achi a odi dwuma yesiwo yepani okofa baaye eye Asewa chefas na akosi Agyeman Wilfred ono enso na dwumadie ni nyina no hyene nsa o chinchim fidie no ede emaye meso enam tenemu medi dwuma na se host chame amo adontoncho yeni enua James Agyenim.Boateng na twetwe nkomo nyame nhyiro bia oso betimi aba na aba beso ya sene na dwumadi a yedie apart from say to asem member wie no dwumadi bebrebe wo ho a ye to ebetimi ato so ede aba onema ho ede ubo no fabra na ye mama bibi kakra bi na watua na also wo ye Kofiase ni wo abrochire uhwe edwumadi a yedie a bibi bia obetimi so de aba beche no ebeso ye ni na also ya dawase nyame nhyiro bibia nyame ya domo a
na ɔde yɛn kwakyɛ ya ɛkyena yɛbɛsa atena akonnwa esu biem dodo adwa bakofoɔ ntena so enche nti mɛsɔre ama foforɔ so abɛto adwumadi a aka no so nyame nhyɛ obi bia